na miniminu abi na neti ewo dumana afu new site nti ekodru mebi ma okase edan na otim no time aso onye scan han bi mo tu every dine nti se metimi ahan dia nti me kobusa efiera ne ka che me se dine die onfa ma minua ni biem na obi abeje dada nti me nkope bi wo ba bi foforo nti before se me ba betina minua ne nchen so minua ne ka che me se papa bi so de dine ma ahan nti me na me kwa adwuma na me se na me kwa kobusa papa no se bi edan no benya de ama ahan a nti me kobusa papa no se aye no kweso de dan ma ahan nti me nkwa adwuma me pon na me duru ho a obefre me na makwa akọhwe dan no nti me kwa na me ba no me duru ho no frame se me mehwe dan me kọhwe dan no na edan ne ye o mesi no efikese but e chie bag e na o mesi 3 bedroom bin kitenkete wo ena utie ma omo sinka kitchen ne fiera ne ye ma omo na omo ti fie ho ba papa ne de oso ono ne de onfa e ma han means before that papa na nka nche me se dan no enye ne dia osi fie ne ye ne dia it obetimi de dan na mame to me ko he dan no se dan ne ye 2 years ne menje ne 15 million na am se o da eja 15 de ya ateme so bi commission adwuma nti me nya se scan ena o ka che me se o de me nko de besi bi obebo mama ne nti edi be 1 week na on kan ahwe nchem na me friend phone so no so okọ baabi oba obeba be ka de SB a kire me nti opon adwuma ba na o friend me se me we na me se o mi wo fie na o se opeso ni midi nkomo na me se o mi nhia na o so oba me ho fie no ba nti oba no be bo mama ne se edan no betimi de dan no kla ma me abla onji miska ena me se o ene why na so betimi de dan ma wa abla onji miska eja wusu no de otifie ho na osifie ne ye ne dia ona de dan ma han no ba tran osifie ne ye ne dia osifie ne ye ne dia okay sa na me ne de o ka kire me so betimi de amma wa abla onji miska okay izimi so o ka asa no mani je ena me kwa am ka tense ja me kwa nka fun a ekura me na nka me kwa akoton e de abeji dan because miniska bia o baabia no so phone na sem kwa de fato na metimi de dan na ma because me ma mi bi tifie ho ama aja usuna di fie be sei ba cho ni fie ko animu be sei enya be 40 plus memma ncha de kwa wo so de dan be cho wa bra wonyiska wonje me hwe yentio na ma mi bi tifie ho girl bi nso to ma me ne nkwa ne so ya opra girl ne mprenti se me betena okra meboa ma me na me na pra o don ba ena m see you mate eti okọ fie no sa afre me ka che me se dan no so de be mam no de be mam na emum o de be mam me agi so ne mada wadu o se fitia se no o se dan o de be mam abra wonyo hwe ena aka che se o phone kra be so okoto no o ma phone no ngo ho o se me nja iPhone na se eti usa ko biem no eti o frame me no obebo mama na se phone dan no de be mam me a obdibema agiseme ne nada yentie nti o ka kire me no man kasa na me ka te nso de agya me kwa kire ne me ba be ka hu mu aya de a kire chese wa anye pene so ne beda pene wo honom na chese ebo hu ana se na enye me expectation no because the way ani agency ko animu ni the way a osi kasa ye no adwen sa ama mitim so obetima yentie o nti memi ko ofie no ena me sa me kwa na me ofre me na me mfa bie ma ba de we na me nua na me ne netem osi ma me pressure se dan no oje dan ne ade no enu nti na ma me ye na me ka se ne agya wo de wa kan mate me no be ye sa ade no but ono ote me won se se one me ye sa ade na ma me mo obi ama ne ye se one mada wo se one ne da ya ma me mo obi ama ne na mo mo de dan ne be ma afedi o ti ase so ne beda adentia because baby ana metinu miniano no ma me pressure o edan no o de niru asafo ekwa akoma no ono nso ntina ho biem ase de bia to that sometimes can me da me ni peace tem bia o ma me pressure no o frɛ me na emu ntokwane ade ntina ase metna ho ade bia hehe na ne se me kɔ papa ne ho na se papa no eni mi ye bibiwie na so oye odidan ne ma me kora na eni emenya masomdwe dan se de bia obema me pressure sa eti me ka che papa nso okay mate ase no
enti afedie na afedie aginsemu enti wa na akọ papa no say afedie obeti ase no so frefre me edan no obi aba ho me mpa no nam say eja me pe ba se no de odi ama me no de esembo be ma tena fie na say akire kura ma ye adwuma bi apeska na ba e ka me ye you know say de all can just or no da na me see you enti ekoma say on ne dada na ne koda na da bai but sure na da no ye Sunday na me kwa asori kura na ofrem na me ja asori ne ko kwasi ada no okay enti esi me ne ye bibi wie ye no e na osa da me ka kire me say no ho no obeka kire me say fie ne nya ni fie after so oni me ye bibi wie no obeka kire me say fie ne nya ni fie na fie ne ye na danfo e wa abroche na ne dia ono so kura de ono so hwe fie ne so fie ne nya ne dia oti fie ho kwa eti o ka kire me say no nka obepeska na nkode akoma fie ra na akontanso wo mampontin otuntonku wo market ho ba de ade na akoye no say oni ska bia wo ne ho eti phone na nka me se me koton na o si mi njai no me mfa phone ne ma no no nkoton phone no nveska ne nkoma efie ra na chire onye ska na no de ama me nti me de phone ne ma because say the way na pressure ni si ba me so ne ade na me de phone ne ma ne say ene sa na te de ne ejaje phone ne koton ne mfa nkotwi aka na echire no so de ma me afan wa mfa ma me a na matine say once amenya dan na me tinem ne nko ade me ni problem eti me ka sa che no de phone ne ko e be 2 weeks no me friend na no mfa me ntime nka na Sunday bi na me call ne ho ofie me call na omu ye adwuma ne papa bi ofie baby efie ni won around ne ho na ye adwuma ho e na me friend no ohun me na say hu me na me say je usumpa cho me ba ho nti ohun me na no akora dem cell phone wakọ say iPhone wakọ say fingerprint no iti wo de ko ba bia so okoton a mo nje phone no iti wa say phone no na o de phone no ma me iti me hwe phone na me say je usu na say phone wa say no e ka me je phone no say nka say even say wa nton kwa nka me amekọ akoton na me diska na koma efiera no iti o ka asa no e na me say okay so wa say phone no dia e wo say ye di phone no wa say no oni mi he na brabiti area ho a e no oba no nadamfo no obebusa me busa me na me mpesa me ka cha nse me ni papa no ada na se bibisa enti o ka me se me phone no e na me de beji dan wa se phone enti bra ne se asem we de ento na so no kura wo mu bia bi ko nim se de papa ne sitie no kura wa asem ni mu bia me nka na onka bi ma onim se papa nte sei area ho de me mete yen se o ma obetena fie ho asem ni si ye before asem ni si ye mu na mete say se o ma obetena fie ho na so opel say opel no wampena ono asa be ma fie ra no atu nti papa ne ka cha me say the way papa ni si ye ni the way mani esi abel papa na ye mi bibi nti me nka no kore na ewo mu no na onka bi mami eti mi cheche me fa bra ne na de nti fa bra ne ko gina ncha na me cheche ni nyam che bra na ban say enya eje wusu ye sa ade a wa anya ade na wo fa se na odi ade we di ni die wa anya ade eya eje wusu no ba cha na danfo na obeto asem ne so no iti na danfo na ebe ka che me say edan no enya ne dia de ne dia no ewo abrochire iti na konta ene wo mampontin ti ebe ko na konta ne ho mampontin na ye kwa o de meni o mu kwa de o mbeka bia ma me nka hwe se de be ya papa ne de dan ne be ma minti mintina hodin e na me si yo nti ye kwa ye ne mankasa o mu ane ka che papa nse me ma me mu se o mu de dan ne sika ne be baba eji se 1 month time abra o mu ne mankasa asem ne wo e ho ansa ne ye kwa papa no eti papa ne no so onde wate ase nti ye ba na eja usu ne be ka che me se sika no obenya ba 1 month time no obenya sika ndi akoma papa no eti mimi de me wo honom no ena mbusa no se a oguso de scan be kwa akoma papa time o de safo ane maame no se on first scan nkoma papa no eti me wo be 1 week ne na papa ne frɛ me se edan no omo mfa ma ha ebie because ye ka se be ba betwe scan ye mfa mai ne dan no kra bra no wa broche ne ti se je wusu ne de ama obi ni bu afu enti wo so on fa dan ne ma obi abi enti minyi me nioma ena de bi enti me nafie hokola papa de bia no de ene ya akwa wa frɛ papa na konta afie no no de wa brochi na konta o de pressure ma me sa se me meyi me nioma mfiri edan nim
nti mpacho me buy am asem nyina nti say edan ni nti na me ma me ho kwan ma ni mi ye bibi senye bibi ne say one me die senye dan na enka me mpene ma ne me nda na sabre so wasa sell phone wasa me phone na mantam phone no ye wa adwen so okoton no phone no ne bo be say mpacho obi nipa ne ka so be ma me either 1000 na 800 cedis na ka wo de tua dan no ka sa na me ye ma etika wo ton phone no de tua dan no ka ka wo pese wone wo dae no ai sa je se ususu se aja usu mampotin duma na afo wabu kwase a ho pachan na osade min na mantamu wo so ye dai se me boa me de asem na eto ne so asa afrefie ru na yeso wo sun ofun so se me onya me papa na me de bonu tua ne ka ma me na asem a wo kan aja usu no wone wo dae so what the dad be ma wampa but I mean to me fast one would die so what the dad be ma abra one use ka san o ka chi one would die and was akwa say wo fun aka ho ati e say ye tu di asem na wo kan oh no me ade ohun mi a mi busa masem kra o mfi me enne say mi hu no wo fi oba me kasa ne ho no me koy na me ni wo me koy ne a disconnect me light na e ko me ho no efim na mkobusa na osenyo na ye light ni na adum afa enu na chi no mi bom na obi rehwe no mi bom na ote me kasa no wa mi ebim ohun mi ade a ontimi nkasa ba mi niwa no obi na bebisa na o se me meboa ono ne moa me ma me ba bi ntina na me de asem obeto na waka kire no se what the dine dad down to ompe ba bi ma nkotena waka kire no bacho dana fiera ne fra mi na yeti aja usu gina homa ne so hello aja usu aja usu yes ababa wa ye frɛ no adwubi wadawroma watufie o kwa be no fa so betena ho e pa chwa na kasai o forisu aboaje me kasa free SOMPA FM SOMPA TV ababa wa watufie ho no kwanya wo fa so betena ufie ho no na me pese ka uchirem ekire kakra wadawroma SOMPA TV. SOMPA TV. Aye. Masa any say me wo duma na afo. Na etime efie me bladia. Enti e be say bosumi be say. Obra ye frɛ no say. Ye frɛ no kujo apia oni Ghana. Wo fa he? O UK. O UK kujo apia duma na afo ma ponte. Ti na konta na wokru mu am. To na oyi wona fifie no so ni mi no fifie no so. Na konta na so de say. O de yaw. Yaw de ai. Yaw afiakwa. Yaw asuakwa eye e wote he fa. Do o te mamponten. Mamponten yaw asuakwa yo yenti o. Eti be se busumi me na me fia on wonte abi. Ti be se emfa se be 3-4 months ni. Na lady bi o area on the na mi hu na me ne chiachi about me ne nye yi bi sa. Eti odi bi de ko no so aje me pe dan wo na so efi ade dan bi ani ha. Na kitchen bi na misima dan tray ya dan tray de ma han. Bi me damba me ba ko ene tusi de ma han. Eti ya de ma ba kitchen de ma me no me fa fi nko me bi ani ha. Eti me de na obi ana say ma ya dan de ma han so sister ba ko ni ma ne mienu masa pajoti metiopa ma ne mienu ne tifia. Ena lady ba ko no kwa na de bi o plus ase adwuma na wa no so no do afia so so. Eti na me probi obeboa no to o kan me ka che ni pakro ni se ni pakro beba enye sika ni se bi ye pe obi a obeboa lady no ewo aprem. Eti me kan no na so me ni pa na wo pe no so de na me nya huma sister ya wo pa hoyi no so ni pa na wo pe so wo pe bre pa na me na tie etu de du ai ba behwe ti masa o kasa ne be se omo frem e yin shi ada me mo mehwe dan no enzi ebese 1 month 2 weeks aseseni ana number bi frame me ti me pick ye no say bra me pa cho me na mi sister bisa odan obo ni pakru ngi nam so me hu no na sa boy yi na dan no da ke to bi no so da ma be se me pa ana so okay ene o me bi o so mi ni mo na so oba nam so okay oba frame na mi mi enchiro eti eni enze dana ni ayukra na frame nam se misia na se obehwe dan ho na mi bie gate ma main gate
na brim could be done ma she and I'm say then ni na so ope na so ma me dan mu so no ma be kom so ba me manage we cry cute pepe pa and I'm so okay dan nya media me frɛ if you run me bra no na ma catch them so opene dia me frɛ abo man is wapene na fi ya pe hu sikasem na dan no ka se me fa 50 million but me so opene bia no wate so na so you na koe enti okoya na me frɛ me ni pa no na me ne ka se dan no bi aba no so dan to de ma me fa mo bi na so e pa ba hwɛ no so abɛhwɛ na me se a no se wo ye de wo ba na me so wo ba na osu adwuma kura wo akira ha to no ka ben adwuma kura oba ne se adwuma no obitima kwa adwuma to o asem so ope enti koya ne se o ka asem de jinsem so ka 15 million but lady no untimi ntiasa no si kwaju ofrem yawo me posu obi aba ha ntia enye sika bi na mepe cause bi a se bi 10 million ni 20 million no amode ba no enye sika bi awo ho enti me pe hawo enti se ni panu fi so we good am so kwaju ne papa me hu no woti mantem ha ya enti no wasem boni bia okay and I see you and ye mo nya nam so sika no kra me gia me so me be adwuma bi ufia ti this kind of better cement egua na ka ye adwuma ne sika mo sika mai na ka ma ji me ji na ka me no so wati to one of the lady say o me na ka me ka 15 million enti wo de dia ka ko sia se dan we nye dan se de ma han ti wo de wo benya no ye de be manansa na ti ya pebi so no so and as you to kan na so kra se wo fa bi na obo amo ha dan no na eti me ma 2 weeks time no betime nka am si you ofa ti me da me wo wanti to wa we twa ma e ko 2 weeks ni mu no mani na mo so na frɛ me na se just eti se na se me we na so mu fie that time major we be pie jo and I'm say we fie na so wa cho o makakra and I'm so e we na so wo fie mi so na mi fie wo da me say sa lady na me kasa dan fo mi so no tie ti mi so on dem and I'm so okay ni major we pie mi do am frɛ ti mi do fie na ni mu na me frɛ o na se ma ba o hia me na so bra dem and pa be say 7:30 to 8 na me kwa me timi na na minim se sika ni bia wo de ma me ama ye mu de me na wo se ma dem na mru adem ni dem so matters na dawo ana o ma me tra pa se tra sa me tra si ti me tra si no ana o si o me do su me wo fa na me ka so bo ame no wa mo ami o na e dan so mi hia na me say sa okay ti we ndem no so mi phone ni tata no kra ai phone we friend say iPhone so me phone na me ton na ka me ja ha dan no na obi so ma me 800 me gia na ka me de na odan so bobo sinam so sika no kwa de ka unya me na me de koto cement aye aduma no etika de be se ka me frɛ me bra no me so me phone asɛyi na me ni sika ti me frɛ me bra no sɛ de na ma ha ne sɛ wo ni sika na be di mo na cement na me to ya pa jwa ti ase me ne me bla na ntem asem sure ana me kasa no so okay anye phone no enyi ti waka say tem so ma me internet kwa pa nya botena phone di akra na wonya botra obeti nya bo tisi enye dan hu tina beto phone no ama efu etika nya botena me kra no nya sika beto aja usunti enkomo we nyina na ekoso wa baba wa ne demo ene demo na me wo sure eti wo kasa no me ne kai nam so eti hwa na me je phone na me se me kra me penti de me ye kra na internet ye de be kotua ye de kotua enya internet na bitimi atua dan ka me ba me tinna kasa se na me madu ho adan se fi aba no se be wo ye adwuma papa dia bara wuti me du ho adan ma me ba no yes ka no kra no untua bi tamba jwati ase metias ye de obe fi ha na me se ye di ho adan se eti wo de phone no sem de ya botre eti wa na ye ka na msu na ase bla dan no mam so e dan de o dan we bia ma ho ase bla me de mu twa so a wose me fa mu twa so na se me nya ba bi ntana ba bia o tie no se ode ne hu twa so sesei ode me ba cho tie me ne se tie wo se tie ni ode mpa cho tie ni o e dan mo timo che mu se oni le sa lead no sa lead na me ka no wona na ho ha dan no e no betra ne nche wase mo ka che no advance to so ni free run say
lady no ontua water be no into o2 no iti advance no so a onyi ge no obi na se wa wo ka ho no so se be ho nka hwe me pa chwa ti ase iti ifewa so onyi no ma no fa dane ma han to ama just 2 weeks ti me mu an se be ya se phone no na meton akotua dana akoto dana si o se die no otimi afiri otimi aba masa ba chwa ti ase die yo no ya die ya phone na oton akotua ko se die yo akotua phone na meton akotua dane ka ma na betrefia na ba ko se mababa wan se ko de ne hu betwa so eno aso adwom na se me ba no ho no kan no se me de betwa so na jawsu phone abedi mi ho na se me na ma boa ne se obetim sa 86 no 8 million no atima befia na le phone ye nto ya eti se no ajawsu e mi tie bra me fan se phone abedi ho phone se ni mo sisi me ne se edem ho komo na se ye die no phone se phone kura wo na baba wan so de ne hu betwa so no na wakotena ho no wode hu betwa so no na mente ho na se wode ne hu betwa so no mente ase eni se me do me call ni se ase ba jo wo ta de na ni sika ba jo wat ase na jiwe wode adu ma wi o se me fa nya yi ne mum se on se em fa che se wo be ha da na ni sika ba jo ti ase na ti ase woni sika na obi atimo betim da ma se woni sika me betem free iti ton we na hu se adan me pe o tie me mi tie mpa jo phone no de se kura wa wo koton wode hu betwa so no o se ababa wan se wode ne hu etwa so se no wode hu betwa so no ase tresei die no wode ne hu twa so aye se enfati majo mi tie ni o wode hu wode se matia che wode ne hu betwa so no tie masa ni se tie ne me tie se adu wa se utie we adu ko si se tie adu no ko si se me chere mu se ma me nyi fiwa tie 1 2 aja usoi ambra miti unye fie wura no de wadi ka se obra bi o wa abruchire UK mem enye sa ena de wo hweso no so e wo mamponten wachirim me se wodi hu betwa so na baba wa no se wo peso wodi ne hu twa so no e de ntwa so because ase wo busa no e de no wodi ne hu twa so je hu twa ni ti ana wodi ne bra wodi ne hu mame wodi ne hu mount say se me fa no fa ni je achire data tie de free soro ba na no odin o wose fa ne sha achire ya bi nya achire no se wode ne hu twa so sesai tie me ne na me moa no sa wone ne da ho sesai pa jose wone ne da ho sesai se me ne me fa no me wose me mini tie tie bla tie mini no tie na wo wo yire me pa cho me rini ha o si wose ya ne dai me fa no mini no na me moa no sa kwa na wo no pese o tie me so pa jo ati ase na ekoba sa na o kan no wo so one ne udi no se de wo kan no ai udi ye ai pa cho uti masa uti eti ekoba sa no wo ye phone no dai eti phone no eya na me de phone ko bi pie se ka me say argument am yan say mi ameto na me sika no age say me de me nipa ni me na me de sika no beto cement no pa cho ati ase edi phone no me ho eti won do da say me de na sika na my fiura nipa me din sika ba sa mpa tuti e ko me tni o pa cho ati de me kana ase na aja usuei biti edan a enye wo dia na wakofa oba no ewom so no na de no homa wo se wo na ode ukoye se obaboa no sa akwa no nti wakofa no na edan no enya wo dia no sesi a yetu no emwa bai e na ode boa no bacho utie me minwie wo de minwie asem no eti meje fon de ma minwie asem na bu gina eti me de fon wo de fon ne ma me no phone no kura wase wakose no eti sa mami utie ya de bra na ya adwuma phone no wase wakose no ba cho se ma se no ewe sesi ano se wase phone no ampa se wo kan se wase phone no a one wagina japade ase no two waba
wɔse wo na wo say wɔne wo na wo na say wo ba eja usuka sa da be so ye torofo na ma hyehyɛ me ho a me kɔ asɔre ɛna wɔfrɛ me eti ya wo dem ho ana say ye ono ni fi me nua ne dan na no wahan no san ne metimu no emu na papa ne be yes ame kra no se na sister bi ene sister bi wo se na bi a wo bi a wo na ma e bi a so tie yanko beti efi se na one me stro ka se wo ba me wo na woni mi bedi dan ne ho nkomo to oba e no sa be ka the same asem bi ko me kwa na me shatade a me de kwa asole it is eja usuka se me na me de me ho ma na da wo ye papa masa enye no ko masa tie won kan ko tie me ko de me ka bi sem tia opa da o mi emodua sa sama me ne ken se mi di trap no o mi emodua na obi ansa no obi ansa because papa why na ju so be gumani masa manta mo woni na gumani masa sa masa me so opa on de o mi emodua se me na me de me ko ma ne so woni me na o mi emosudua masa o modua se no wo shatade na me ko ye na me ma ne ro no o modua papa we aja usu masa omodia aja usuwe data what did you say pa jose what did you say over 52 wa ware ai eti asema ye kan wo yiri nim asema ye kan me do ni gana onia eti aja usu se akwada su opedan na dai wu na wo hweso a in the layman contest of view no sesia no utie me masa me pa cho aja usu utie me mitio masa me pese me ka kire wo se sesia na akwada na ne ho akire no de ontiase ye kora no ebetumi atiase anwumere akwada no why very desperate op ba bi ada na dai na ono na ebe ka kire se me de me ho ma na man ba bi na masa uma mi kabi masa me kabi e mama ka da sem ni ko si o mama ka de to aso a se asem no esi me pa jo atiase sese wono wona ofre ge no ana ge no na frɛ wo da na frɛ me wo de mama ka de to oba wona frɛ no da oba ye mosudia onu ana fa ne fun de me kwa na me frɛ no me na me aja usu aja usu me madam pra o kyerɛ me adwuma eduru ba bi a wanhwɛ yi a afidie we nso no obi kura bɛka sɛ eduru ba bi a yɛta obi achi panipa obi a wo no wadi mfia aduana ni achi na wo yire na koda ketwa 52 na koda ketwa wei sɛ wo de wadwira biti no na ne na koda sɛ wo be ma no dan a pani entiade a wo ye pa no efema wana masa me pa cho mo da sini mami ka me die nwie wo da sini adam wana wo ne da no na obi gina ho na wo di me onu so da koto nanim wo da koto nanim de kosi ye mami chem de si ye wo ne di akoto obi anim ama dan na ye say wan na wo dan sini no me dan sini wo ya fra no say ya fra no kwabra ya hia kwabra no oni ne mienu nya hia mo fidie we so so ko edu baabi oba nyame adom beba be friday oba wo se oni ha eti me dan sini aja usu yes sir ekwa bi so no akwada hu so oni na ani ne yie na ka we kura de ka wo yamu ba se ka wo pamwa kura no a sa bosomi agoso de da no ma no ada na wo fa da no emma no na won nam free kura no fa mpa ba bi foforo na won tunko na je se won ne dance na de dynamo no e dan ne no magum se sie ne dan ne magum dan se sie se wo sie etu no e for na wo de ne kwa kwotena ne dan wo te busa so he ne no magum ne ma wo he fa e fie wura no se enne ya wo tu no masa asabro mu ya ka se wo ma men ka sem ni bi asabro ma men ka bi aja usu ya nya ba yira bre wadwo asamu aba no wadwe chan ya agudie na mebusa wo se ababa wa no ha no hu hia me yie pa wo na wo fra ababa wa no se wo ba ne ho ana ababa wa no na fra wo se bra ne meda ne fra me opa omodua se me na me fra na no ne fra me omodua na ababa wa no nim so wadi mfie sei menim ni fie mpacho na wa wo hwa wadi mfie sei me pacho mitimi tire on na frɛ me say o se na me na wonim sɛ fie wura no tu no masa me say asɛm no e de ne fie wura no tu no se e de ne fie wura ya ne fie wura no entwetwe nkomo wo gina so hello panipa memo akwa baba SOMPA SEMPA nipa so hello pani wotemenka me to ka
wadawro ma duma na afo asem bi asi ho no ufie ho 7 praduasa wo de ahye ehefo nsa so mo hwe so ma wo duma na afo be fie na wakonta de otonkun no enkura no ni panipa ehɔ no hwan na hwɛ so sabre na abranti a yɛfrɛ na Jawusu dwumadie bɛn no odi wɔ fie hɔ eti efie no ɛdan no mudi bi ma hai deɛ akɔ ba sesia ne sɛ deɛ akɔba sesia ne sɛ Jawusu no ababaawa bi a yɛfrɛ no kete wɔde dan na kɔma ababaawa no na dan no ɔde maa no nyinaa ne sɛ wɔne ababaawa na da se fie no ɛdan no akasa ɛyɛ ne dia yɛduadua mu no na kyɛ sɛ ɛdan no akasa ne fie no ɛnyɛ no dia panipa abranteɛ no moa ma no tumi bi a wɔno atumi de yɛ bibi wɔ fie hɔ ana ɛgya ɛnte saa ɛteɛ ne sɛ me wɔ hɔ ɛna makonta no ɔwɔ lɛndi no ɔfrɛ me sɛ ɛdan na Jawusu bi kɔma abaayewa sesie a ɔte hɔ no no ɛdan no yɛ Jawusu dan na ɔno ti mu no ɛyɛ ne kitchen ɛgya wotie me tie o pa ɛyɛ ne kitchen eti yɛayɛ kitchen mmiɛnsa ɛdan mmiɛnsa na yɛde ma han eti yɛayɛ mmiɛnsa makonta no na mine ɛdan we yɛ esua ɛnya deɛ a obiara bɛtumi ayɛ dɛn atenam ɛna ɔse n'adamfo Jawusu no ɔse tentena abaayewa ne so ɔpɛ ɛna me se o ɛne yɛ saa deɛ a ɔma me nkɔhwɛ abaayewa korɔ na mehu na memu sɛbusa no yɛnti a ɔso ɔpɛ eti me kɔɔ no me kɔɔ mahu Jawusu no ana abaayewa nso na menim baabi ɔte menim ne namba me eti bi de meyɛ na mesan bae eti me bae da no ara na de teɛ ɛna Jawusu no ne abaayewa yi ɛne bɔe baako ɔno nso ɔduma na afɔ hɔ abi ɔmbaeɛ sɛ tentena abaayewa no se baabi a wɔteɛ no yɛ ha no ana mebusa abaayewa ne mprɛnsa sɛ ɛdan no wakɔhwɛ because me nim sɛ ɛnyɛ dan a yɛde ma ɛfɛ sɛ baako kitchen no ɛna mebusa no sɛ ɔpɛ wakɔhu wɔse an eti asɛm a Jawusu no bɛka kyerɛ me sɛ sɛsi abaayewa ogyina hɔ yi ne maame mo wɔ akuraase na ahokyɛ kakraba enti no mema nkɔtena dan no mu na nyame yɛ adom a bosome so a ɔndi sika no bɛba ɛna me se asɛpa mu kan deɛ medeɛ ka mempene so but yɛn nyinaa yɛfiri akuraase ne yɛba akurom enti no sɛ bɛyɛ a ɔno nso n'adwuma nyɛ den ɛmmɔ no enti so ɔfɔ ɔpɛ dan no deɛ a wodeɛ moma no mfa ne nneɛma nyɛ den nkogum no ntɛm na tam no so no maame mu de sika ne ba ɛna mefrɛ makonta na mebɔɔ na maneɛ saa ɛna ɔsi makasa a wate eti me deɛ mayi m'ani a bosome yɛtwam na nte hwee eti na mewɔ hɔ no ma meteeɛ ne sɛ yɛsɛ abaayewa no ne obi ɛɛko wɔ fie hɔ abɔ dua sɛ dɛ but me kora deɛ saa nnua asɛm no mensosɔ so nti me deɛ ma hɔ no ɛno kora deɛ maanyɛ mampa ho asɛm anyɛ ɛna ɔnka kyerɛ me sɛ sɛneɛ Jawusu ne bɔɛ na ɔne ne baa hɔ no sɛneɛ bɔɛ ne yɛ no gɛɛ no ɛnya deɛ obɛnya sika no atua dan ne ka ɛna meka kyerɛ Jawusu sɛ wɔnyɛ sika ntua dan ne ka deɛ a ɛne na ma wopa kyerɛ sɛn because efie hɔ no yɛde light na tu nsuo light na yɛ biribiara na ɛbɛyɛ dɛ na ɔno wanyɛ wayɛ yi eti ekɔn mu ana mefra abaayewa no ka kyerɛ sɛ ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a awura mehia me dan na ɛdan no ɛna hɔ eti ɛhɔ na abaayewa no bɛka kyerɛ sɛ ɔwɔ asɛm ka ɛna me sɛ ɛdi asɛm na wɔka ɛna ɔse Jawusu a yɛka no asɛm yi wɔne nada sɛ ɔbɛma ne dan ɛna me sɛ sɛ wonim sɛ
eje usu odo ba me ho ansa na etu ni se dan na enye ne dia ana o tiyan oni na da so be man dan ana ni phone so as iPhone se dia waje ase no ana me say ma me then some na wo kan dia mo ba ho no enye no na mo be ka tre me because mo ka tell me say 1 month mo discard beba ba ma hwe ani ma omo ko 2 months mo fa bibia mai etu die for me down it so na ye woni eje wuso no ensem bia wo muntam bia no mo ko na mo kodi ho die mo yama mo yama sise na me menya dai de nyina ho bi etina ja wo fra me a ne ewo ho no enti enei wafra baba wa no se ontu firifie ho o say wafra baba wa no se ontu firifie ho me ka tell baba wa no say o ka tell me say because it's Saturday, baba ba dimi safwa last Saturday twam and was see o palito o ye e men oni o ye program bi etiso wi a enumre ni ebe si bi o be frame but on frame enumre enti panipa na chese sa dan ya baba wa atimu eye jawusu no dan na kitchen no wo hu me pa to an Ejawusu de ye kan nyina wate amichi utie ichi eti woni ababa wa no eda wie ansa na mokofie wura no akonta ne ho ai woni ne da wie ai na chese o mokoye no wo man koka mu nukure ankyira kontai o mobo wa no masa utie masa ababa wa no se mo kono mobo na no se wo kono mo nka bibia e nukure sa me pacho nya nukure oba se no mo ka kire o masa me ma friend e ka che me se so masa no be kam me ma kama no antu masa me ko kan se bia o na dan na me ma no friend me pacho me pacho ati masa minua host boss hello fiewura me na man wa friend papa no why ofa ya our phone or gina homa so obetumi aka bi atra okay o phone okay minisa wo mo o ka say si obete mate eti busa wo bibia busa Ejawusu no sedan no amode man no ye kitchen no o media mini bibia mi busa no eti no abai wa no na me ka ten say media oye no enyema ekoso because wo ka ten say uba wan ka tell say obi no ada so be mam nine obi wan ka bibia sa teme be the dance and asem no buy and I'm me gusa na impress I said down wa correct ope and was saying ope and of fire way mami enti se kokoba no say sa Ejawusu ya efie ho wanya da ba akutimi na wode kitchen baako ede efi eba fie ho no say na wankasa no be kan kire no wo se odide na eba fie ho se be produce say ekwan a wafa so a wode edan emma na wonu wo mo eda no ekwan bi so no say wode fi na eba fie ho say na wo ka kire no Mase asama wo kan die wo host na asama kusa me ta zo nsi wo ja fa ko na de ope asama me ka wie me se wo dansi ni o ma fa na no ma wo so ma me fa dansi na ma wo be so chese Ejawusu e masa me se me dansi ni na dansi ni no time one na da wo demo no na one na gina ho wo cha so na wo frefre ade so o ka je rese ejese wo asamba na sesi a wo be ka no ababa wa no etiesese no ababa no wa na ada no na ade dan no ma no me dada me se mi tonya me o so ka o mo bia se me dada ai ye bebo dia o mo bia se me da o mo na sesi ano a ye ka wa no dendenden no ababa wa no woni na na me se me dada no wo no so me dada me fa se me cho me dada se me dada wa na ada no ne na na me dada no me se me dada no na on plan no ne dada na on plan no ne dada masa me se wa madada na o mo bia se me dada papa we Ejawusu me se masa o mo bia se me dada no Ejawusu e Ejawusu me se tie masa Ejawusu e me se Ejawusu e me dada na o mo bia se me dada mo nyini firi so o mu ne ho so se na yire wa abrochire obuani ili ni abuchi na yire wa haya ni wo oduma na afo ho no okay